yeso so ebe so a ye beko na wakoto aso ewo asamado nti ye ma yewura da yi ye ma nanti yi na Mamponghemaa se Dieu kochi dakna sasabe enyo oduma nkoma wu therefore ya woni nipa cha ndi adope ena wotu ena ya santeman na tekere sa ena yewura wodi anim se wosahene ena yekọ ena akora bo aka no a na no mampon ahemfo ye ntena se da nsaya hodo a yedi mu nkomo kyerɛ sɛ ɔbɔade yɛ adom ɔkyena yɛwura otumfo sɛ etu ɔtosom yenu ɔbɛhwɛ ne de hye ne akyi atwato a nananom atena nkonnwa wɔ asantema mpɔn nananom ɛwɔ nkonnwa fie so ɛbɛsuae ɛde akyerɛ dasebrɛ na ɛno ayɛ awieyɛ yɛne wɔn anim de sɛ yɛba sɛ yɛnkukyerɛ mu nkrataa so wɔn bɛtumi akyerɛ mu yɛne bi adi nkɔmmɔ yɛne kyea mepɛ ne adi nkɔmmɔ nanso nananom bo wɔ ha yɛ a yɛpɛ sɛ yɛne wɔn wie nsuaeɛ no na yɛhwɛ deɛ ɛwɔ mu ankasa yɛwura mu akɔ aba Subinia. Maybe a nene da edikan you be show, Ubetimi abodin. Maybe the Nigerian boy saying to Subino. As I did my pomp to go in. Yamma made to show me. You guys have a Mamponghemaa at 2 for. Yan and Tiasa about the Yadom Watchana, the Otia Bunutia Bedia, or Baba Hene this year near Chatu Via, Nanano Mube Sai at the Achenda Sabre, at Mabwama Hosa. When I am Ejai him said, that's the bread. Nso ne brabo nya ye wurade a otumfo ocha onu aba na obeyama na ewia afi obeja hwada ma nananom a ye wo Mampong traditional council na ye nyina baako yase bibi eda kire ye wura ya wo je ye hwa akoro no ye yi santima ba ka da bia Ghana ma ba ka da bia Mampong so ba ka no to kire be se bibi eda kire ye wura etwato eda ma no ade dia etwato na ye dia be se ye wura nanti yi yɛde nkɔmɔ ama wɔn akyerɛ mu sɛdeɛ mu bɛsi fa yɛ no nanso ɛdeɛ mu ana mbaka wɔ ha sɛ duru sɛ ɛbrɛ no so na mu wura mu a ɛyɛ deɛ na mobɛyi mu na mu mpabo a ntoma kwaha bi bɛbɛ mu anaa wei deɛ da nso firi sɛ ɔte ase a mu suae akyerɛ no sɛdeɛ nsuae teɛ no saa bɛbɛpɛ ɛna teɛ yɛwura hɔ a yɛbɛkɔ ha yɛ ntema yɛbɛpem yɛ na akyi na yɛde nsa gu fam mobɛpem mo na akyi ɛno yɛbɛyɛ na mu nifa mpaboa na yɛtia so kyerɛ sɛ deɛ ne deɛ ma yɛwura ɔda so te aseɛ yɛnya nsie no na ɔda so yɛ Mamponghemaa ɔnte sɛ ɔkyena sɛbe nananom rɛmpemfoɔ ɔmɔde bɛkɔ akura a yɛwura da so yɛ wɔ hene ɛti gya n'anim a amanneɛ kwan so ɛwɔ sɛ yɛkɔ ha yɛ ntema na biribi a fa nsuayɛ ho bia yɛwura te aseɛ ne yɛyɛ no saa bɛbɛpɛ ɛna yɛbɛyɛ no nti yɛwura hɔ a yɛbɛgye nsuayɛ nsa afei nananom yɛbɛkɔ ha ntema na afei yɛapem yɛ na akyi ansa na yɛaso afrɛm na yɛase biribi ɛde akyerɛ yɛwura obi abɛsuae ne deɛ nko wɔyɛ ntam ka ɛna mokɔka ɛdi nseɛ ɛde agu so de akyerɛ no saa bɛbɛpɛ ne teɛ ɔhene biara a wɔasuae kyerɛ yɛwura biara bɛso afrɛm na wase biribi akyerɛ no sɛ sɛbe ɛnyɛ ɔdoma nkɔma wuo therefore yɛ a wɔne nnipa kyɛ ade adɔpɛ ɛna wɔtu ɛna yɛ asanteman na tekyere sa ɛna yɛwura wodi anim sɛ wɔsahene ɛna yɛkɔ ɛna akora aboa aka no a nananom Mampong ahemfo yɛntena ase da saa berɛ no na ka deɛ wɔyɛɛ saa amumuyɔsɛm no nananom kɔkɔkyerɛ no ne atwa ne ti ɛda kɔto yɛwura ne dwiram ɛde akyerɛ sɛ ampa yɛwura yɛdɔ no na wɔso bɔ ma asanteman wɔyɛ nsɛm a mobɛka no nsɛm a yɛbɛka no bi no ɔmo mma yɛ kwan ma yɛ nkotwa ɛno nti na ama me bisa wo no nti mobɛka no sɛ nka obi a ɔde ne nsa bɛka da asebrɛ sɛ ɛnyɛ ɔdoma nkɔma wuo ɛdɔ no ɔkyɛ adeɛ a ɔpɛ na ɔtuo ɛna sɛbe ɛyɛ sɛ obi ɛna sɛbe o odi saa mumuyɔsɛm yi a Mampong ahemfo yɛgyina bena ne me a meka sɛ bena mbɔ da sɛ bɛtu akodeɛ yɛ wɔdidi asanteman no me na mɛbɔ nti baabi akodeɛ wɔ biala yɛ anka yɛde bɛkɔ akɔkye saa de wɔdi saa nipa bɔnefo sɛm no na yɛtwa ne ti abɛto yɛwura dwira mu no ɛde akyerɛ asanteman ne Ghana ma nya no nkɛ bɛyɛ nanso so wede ɛyɛ ɔdoma nkɔma wuo na ɔde ne nsa nwunwu abɛto yɛwura so nti yɛka ho biribi a ɛyɛ yie nti yɛsrɛ sɛ yɛwura ɔnkɔda din nananom ɔma nda bɛpapa
wayɛ na fam deɛ yɛsoso ebere so a yɛbɛkɔ na wakɔtoa so ɛwɔ asamado nti yɛma yɛwura na yie yɛma nanti yie mira yɛde wo saha ɛbɛsan aba adwumadie na kɔ no yɛbɛba na yɛba bɛdi mu nkɔmɔ yɛwɔ ha kɔpem ɔnkyena nyame yɛ adom a ɛne ne benada so nyina yɛda se ebru nua Nyansapɔfo yɛda mo ase papa mo som asanteman na ne yɛwura tɔfo mu nyaa yɛ mu mo ne yɛ na ɛkɔba nsuo mu awia mu gyina mu otufo Nyankopɔn nhyira mo ɔma mo adwuma no ɛnkɔ nkan afɛsɛsɛ bra ha na mu atere kakraka yɛda mo ase yɛ nyinaa yɛ akɔ santeman nyinaa hyɛ ho den Ghana man nyinaa hyɛ ho den da mo ase abushana nanom atena nkonya ɛwɔ mampɔn kontonchi bu ohia kuma da sebere osebo nso bretu opiesie eneyi yewura wada ne benkum so ne senti na nanom nyina to abese no tie yikete so a areho ne sukwan hini wo mo enedai eyede etoso miensa ne dotiye obade ya adom ana de tinya duada de otie bunu tie abedi okontonkoro wi abobrimbirim yewura santenhene oyoku piesie asantema nyina wura obaba na waba behwe ne de hye ne echi atwato afa nu akire no na nanom amamene ahodo ene amane ahodo ewo ho nyina wo mo beye eno ne yafa ato ye ho so a efiri fiada no yasomoa bepem ne yegusu awa ha se ensuaye ne niam ahodo ebekọ so amamere ne amane kwa so no ye de be me yahwefo medin dia so naba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV so wana mnene bejuna bo wana mnene besusu abo afa Mamponghemaa ho wadi kan akuti na nanu mo nsia do dia okwa afa benkrama wo mo omo sume daya omo suma sumuje empuntu enyumapa na me famwa Mamponghemaa na santeman na enkoso o mame na ejakoma difi na Mamponghemaa se Dieu kochi dakna o mai nanom Mamponghemaa sofo chuchakama foine Mampong kasapirako ayifa na uko Amerika da suwe ukunya sofo se woni wo manka sa udo wan susu ne sa wakwaja wo akofrimu sie mira brabro memra wochna memra wa bibia aka kure pramisa oye nanti asatuma nyina madam rifo national house of chiefs madam rifa Mamponghemaa nyina se kono di die nanti di obeya no waye no boni ejuma kono di Mamponghemaa se okupano wakwa Mamponghemaa Amerikano unya jidi otuye braketi de
na tonsuo mu hene baidie ene ne yemfa na bakwasem kakra yemfa mu fom na afei yenko yenim sɛ yɛhwɛ tonsuo mu a yɛbɛka sɛ wɔyɛ dasɛm na ɔsɛ bu nsuatumfoɔ ehene a kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa na tonsuo mu no asekyerɛ ɛne sɛ nsuo na abakwasɛm ekyire mu a na kyɛ sɛ ɛyɛ nsuo a na obi a wɔno wɔbɔ atuo na wɔbɔ nsekanyɛ ɛbɔ agyanyeɛ ɛno ɛnana wɔteɛ a na kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ ɔhwɛ tete abakwasɛm na dasebrɛ ako a wɔkɔɔyɛ ɛne nkunim odi yɛ nyinaa ɛnɛ yie wɔte sika dwa so anaasɛ dwetɛ sika akonnwa so no na ɛsɛ tonsuo mu hene ɛna bɔ mmɔden boa no ama ɛnɛ yie akonnwa no ayɛ kɛseɛ saa na na gyeni mboate ɛna ɛbɛ yie na yɛkɔ yɛ nimu no na abakwasɛm ekyire mu a ɔpanyin bi a na sɛbio ofiri tonsuo abusua no mu a na kyɛ sɛ adehye abusua no mu ɛna motia ɛbɛfa no ɛde ne ɛkɔɔyɛ na baabi wɔn de no kɔɔyɛ no wɔn de kɔhyɛ botan bi mu a botan no wɔkyɛ yie paa ansa na wɔbɛ fie abra wɔbɛ fie no ɛkɔyɛ ahoɔsɛm sɛntini sɛ na adehye abusua no wɔn nipa yi wayera a wɔn hwɛ n'akyi a wɔn mu kɔpem bra a wɔde ɛbɛ fie yeyi ɛma ɛda asebrɛ ɛne mpanyinfoɔ etu abɔfoɔ sɛ ɛne wɔn nkɔhwɛ saa botan a na wɔda mu no na arɛfoɔ sɛ wohwɛ a abra ofie botan no mu na wɔba no na kyɛ sɛ okura sekan sedeɛ atuo a ne nyinaa ekura na wɔde firi botan no mu a motia no bɛfa no ɛde ne kɔhyɛɛyɛ no ɛde ɛbaayɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛno ɛna wɔbaayɛ a na yɛ sɛ ɛbɛyɛ anwasɛm a atuo asekan ɛne akodeɛ nyinaa ɛmaawura mfi wɔba no nso na ɔsono se na no nso ebi ekura na kyɛ sɛ ne nyinaa ne tenten ne ntia wɔ mu kyerɛ sɛ ɔpanyin na ɔyɛ ɔkofoɔ a kyɛ sɛ boni bɛka sɛ wɔyɛ warrior na kyɛ sɛ ɛno ho abakwasɛm ɛkakra ɛno no enti nana tonsuo mu hene yɛ nana Ejini Boateng a nana yɛ asantoa no kani no wɔn na yi ne ti mo yɛhwɛ ne ɛkɔ so ha kakra.
ɛne ebuo sɛdeɛ nanam yɛnim wɔn mo dada no ɛbɛbuo paa deɛ a obi anu ho obu adeɛ sɛ bi de ani bie edi amammerɛ ɛne amanneɛ so kyɛ nananom nti wɔbɛkɔ na afeyi no akɔ akɔkyea nananom ntitiw wɔn ankasa no kɛne ene adeɛ atɔ n'ani na wɔba abɛhwɛ no aboa na ne yɛ asante kɔtɔkɔ sɛ hwɛmsoma mi ne bi nti na atwe mmienu ɛnam ɛwɔ kwae mu sɛbe ɛnyɛ sɛ ebi a ayɔnkofa kɛkɛ ɛna ɛyɛ wɔn mo ɛdɛ ɛwɔ hɔ nom ɛno nti saa mmerɛ wɔde n'ani akyerɛ mu a wɔrekɔ na wɔkyeakyea adeɛ ani die ɛne ebuo ɛsɛ fata ɛde ɛma wɔn mo a wɔn mo ba ɛma remfi sɛ aputɔ maame ode no wɔno nabro ɛwɔ ha bia wɔno ne di akyira yɛbɔ ndendendendendendenden ɛwɔ ase a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ hɔ no yɛgu so a Nyansapo ɛna sɛ wohwɛ baabi a yɛduru yi a na yɛ sɛ n'abusuafoɔ ɛna wɔkyeakyea wɔn mu yi a na wɔayɛ mu sɛ wɔatɔ wɔn mu atum wohwɛ abusuafoɔ no a ɛyɛ na nsakyɛe kakra wɔn ne abenti kɔbere ɛna kyɛ sɛ wɔn abobɔ mu a wɔn ɛde ɛyɛ pɔpɛni sɛ nan kwadwo ɛboate wɔn ɛde yɛ wɔn agya no paapaa nana yɛ asanto a ɛgye so Mamponghemaa ɛna afei Appiah wɔn nyinaa ɛna wɔn ayɛ akɔne paa wohwɛ nana agya kɔmadu fie Mamponghemaa ɛnyɛ asɛm ketewa ɔbaa n'abasa ɛne redi ekura no ɛda no ho ɛne sɛdeɛ ɔde ahwene na bɛto so na ahwɛ ne nua wɔbɛgya no panyɛ ɛbɛboa no ma ade ato n'aniwa yie na yɛ asanto a ɛsɛ wɔn atom ɛnyɛ no ne ho kani no ɛpɛnfo si yɛ so kora yɛgya ahen sɛ ɔhwɛ ɛbrɛ a bɛma yi ɔhene ɛbɛtɔɔ ne mu a na sɛ animu no asesa kakra na yɛ asanto a ayi nana agya kɔmadu fie kora deɛ ɔne n'ani koraa gye ama na ahoro so wɔamoa no na wɔanhwɛ adɔpɛrɛ ne mu so a ɛnyɛ adede yi monhwɛ sakakra that's where I was able to autosum you know. Mamponghemaa, or Cochra Hene, as I tell you, see Hene. Naja Kumadi Fie, Yautosum you know. Mamponghemaa, no for Tabraba, a man saying, no, Nananom, Nanazo go Hene. On a boat of Appiah Kubi, Mampong Municipal Chief Executive. Service commanders, heads of departments, honorable presiding member, honorable assembly members, Onyankopon asofo, Utoku mine, Tunso mine, Mampong mine, Enya Asante mine. Ayemi nuanom sentro for ya mo ha. Friends of the media. Asante mine adehye ne Ghana, adehye. Mejina me panifo nyina nam mabusuafo nyina nam Tunsom ani butokufo nyina nam ade akwa abasronko ama miwura da sebro sebonsu one na ajakoma difie ane mpanifo amebobɔ mu din nyina dedi kan ye de aseda piesie mamo da sebe ne ho adaje saa na mama me ne ho adaje
enu ame maame no won kran laja kuma di fie ye nyina nim se ye maame odi akotere ewo peace council mu na so se da bi se me ka kire aya de fefe se ya de me ye bia se me jai na mbeta me bada se brachi na me ba na betwa homam empanifo nyina me da mwase ewo sa akwanya we ya mo de ato hama tunso man ani butokuman obi babu sa se de na je ni mbo ate wo si ahifie fefe se de se ni ru ada se bra ani monyam ye nyina emudu do no anim mampon empanisem yewura na sebe osebosu okochira hene ofri adanse ayase yewura tra ahensan yewura betra kodie krom yewura betra kofonso yewura firi ho no na obepia sante mampon ha yewura bedu ha no obeto ni nkuram bese miensa ene nan ewo mampon ha ya butoku so na waka ho bie yewura ba ye se bebu se be so panifo se apara waketo hu kese a obobọ na be pie ha no ayenkuro enan na beto ya ha ye ne da se bre ankotokwa ye nyina boni be kase ye se na yetumi ko boy yewura chidom edi yewura chi akun bia yewura okono mpatam ha se mampɔhene bia no butoku hena meka ho bi me so me wura me boy yewura chidom yewura beto me na dwuma me ye se na me atonfo ya me botuo ti yewura hu se me hu hiama no fi se kane no na ye de akon na tikyere o man ti yewura so me mu ofa me na obo akonwa ma me o ye me atonfo hene se me beda ne doma no na me mu akon de na onfa ni asanteman anim na onkon na onye mpuntu ma ye ye nyina ye ayenim sam se da sebre ono ne asanteman sa hene santeman sa na santeman be tikyere sa no gise yewura ne di animu yewura kon de kunim e ma santeman na je ni bo ateme so me boy yewura chidom e botuo ni akorabo ma no e ma yewura onya bodin wa santeman mu ni wiase nyina ma ye boy yewura e samrane e bona bodin se amanya pona na ye di akorabo jejere tata akorabo butoku hine me na me ye ma yewura e de koku din kuni ma santeman le santi na butoku ye ka mampon empani se mu a butoku nye kroketwa e wo mampon abakosemu ne santi na wo se me bo me homoden en na tokwa ni hobiem ene ohini be hwehwe mputuo de ma ne man yewura ba ye enfie aduonu nimni afi yewura obedi nananum nyina ya hye ne boss e beta na chi ama ya celebrate good leadership 25 years of good leadership yewura ma ye no na yenim de na wo mampon ha mampon ahefo enche na yefra ya kutukiri ne adu kumase ya peye hene ne akotu no yewura ba ye sa ne ma nyina asesa yewura tima betra konya so enfie aduonu num nananum nyina mum ye bonsam fama doctor da se lo sebosu yewura de mputo aba mampon ti da yewura otu yefo sanananum adaroma ene akuni hobiem ti mutin konya so a monhwe adepa mo betima ya ma man munsia himfie enfama mukuro na mukuro anim emranyam bebedi akonya himfie sunie sa futu ayewura tu ye akomitirim na mesehye me niema abra metwe afra we yewura no bi so aye se me bi account bi ato ho na me de adisa adwuman me na nanom peso mu ye bi o mu si bi na so na ya atakwa me sa abra no na wo so na mo ye ti se ne se bi o block dan ya ba na se hwehwe dan ya ba na se me si bi hye me na na woni monyam da se be oda wuru meburu aya wa him fefe ya da se be woni ma me abahuin wo ba me de wo so me nsia pe na wieye efisa na maboa me ho asie na mani so de hunu se mesia himfie ada se wani monyam asara dache bi na nanu ma be fa akura enna ma ya da se be ewo hoyi da se be me hye wo bo me di ka gira wanim atwa fresh a kyerɛw se me na ne machi ma wo da enna me se timi so yim se da se be me fa so nyina manim kasa kyerɛw da ene monyam a wahye me ene mabusua no eboro so me bedi akunyan emprepi owro mpabo akese ne hye me ma me kosi wanam odwumadie bebre akaka wura ho otufo se tu ho me bedi akunyan watuma ma kosi wanan empre nan sese da se be wogidie wo mu tu som ni butokuma mo me mo ensem ma me wura ene ehwa sanchema mu a ye wura doctor da se be o sebo so ne ma me ona omo na ma mabunu kwan
ema ye so ya wura hiniem enka ne no ko sabe traditional council bia uhu na nanom a omufie konkan pa yie boni be ka say the aged nko a na so mampo ha de ntesa empani wa ha ye wura family nche ne bi so gum say ye nidi na nanom sabe oma anamo so na yesu amane na sa dache na nanom ni ho a yesi na nanom anan ye wura nyankwada ye wura me hyewobo se makonkoden be gina wanam di dwuma pii wotu som ha me be di akunya da se bre afi bia so a akunafo me ye omodoye me tontema me di sikaka ho me de aduane ka ho me de chewa akunafo e wo udi mu e wo tu som ni butoku ha da se bre me di akunya mfie so yi wadaru meburu matima hwe enkoda maako edunum ama ebi awie secondary school ebi awie school pon ebi awie nursing training ebi zo awie college of education da se bre me gina udi mu na me di sa adwuma nyina ebrepre me ka sei me woni pa enkoda nson ya emunan e wo university ya da se bre me gina udi mu na me hwe wonum se de ba da che won be yeye no me da ba bua mampoman adu akiri efisa da se bre sabe ebru sabe son abusua edu ko school na ko sua homa no nenne mampoman yenya so faso anabo MC edi ka kasa afa ye kwan ye ho da se bre oduma kuma bo ade ye kwan ye tunso kwan ene butoku awaye so da se bre ehu ko tal da ma ko minister ho empre nan akodi dwuma e wo da se bre odi mu me ko bo so che minister se tunso ye kwan ye obusa me se wo he me se wo mampon fifi pa wo se na na se ma kan de me nyini ada na kwan ya wo mampon fifi na mampon ye second to kuma se na ehu ko tal da me se minister no kwasa na me ka kire wono na me prove with videos e de kire no da se be matu na mo bebre MC wa hye bo bebre efie mi eno etwa mu me bodwa se ya wa ha e de pre puntu da se be ma me kwan se me modwa na me pre enkane anfa wo me mamu ha me yoye MC ba ba hye bo o ma ye bo so me mienu se e be hunu ena MC ba na wasa tum o se bo so me miensa enkoda ni fie miensa da se be ye school pon ahodo miensa ena wo ye chi ha ba bia kwan yi ko de edi mo akotere aye St Joseph's Senior High School ya da se be tete akrachefo akukudam e wo wiase ha ya wo Unity A da se be o mo ne ba ya nkora ye o be yi drama kakra de kire wo no wani age ho yi pa ya sa wo Unity B wo ha da se be sa school mabubo so yi o mo ne bo mampong ya results e yie Director of Education wo ha obeja tum e bi see results no Unity A ni Unity B da se bre mo na mampong kon kan pa e na makwa enye da se bre big galipa e da ya se handa so to ade hye wo mu huna mane e da mako ahenum da se bre na wase ha e wotu nso ma na fo ha e so to ade hye nyina ntibi na wo dem e na makwa enye nti awofo nyina yomma afri school num ama school nagu da se bre sa school na teaching and non teaching staffs na ya adwuma wo ho ba ku bia na omkuta nipa aduesian 60 e je school ni bi no Unity A and Unity B ya kabo mu a omadwumayefo both teaching and non teaching na omobro o ha e na da se bre ko ha school no mienu mamu ya adwuma wom da se bre unya enipa aduenu e kire se ya de hye ni bi omadwuma abowo nom ti da se bre da ro meburu be gina tunsom ni butoku nyina nam esu a kire se wa da ro mafo no tum ko do kebi asantema mu a eyeye o kebi o Ghana mu a eyeye da se bre nya tunsom ko na mesre awaye so da se bre da ro meburu anabo MC be srew emma ye do ko awaye so se kotwa homam da se bre me kawo e ho na ye do ko ya ye do ko fro excavator kakraka bi no emma ko twi hilo da kakra no da se bre o mo sha wo bo se kwa no ye ni da se bre me no kasai efidie nyina agu fom ya e kwa afidie bi ansi kwa no so biem da se bre sa kwa no ana lidi ko ye water dam no wada roma ukotwa puse wo aya His Excellency former President Mahama emma o ma unfidie ya san fidie na santima mu habi ni ba bia ya mampoman supply mampon nyina nsuo ya supply nsuta be poso kwaman kese mba ya extension kura ade akompirmne fidie mu ne nti nyina da se be kwan ya de ko ho no e kwan no etwa e yasi e be kakra no na ya krachefo na o hwe nsuo so no da se be no mu ntimi mfa ka emfa nuro enkogu nsuo no na awaye so kwan da se be ya me ya enche mampoma yenya su papa ennom
da se be da room eburu eye me de se anabo MC abaha oba so eye ya anabo MP ya se deputy minister for foreign affairs da se be da room odo ma me da room eburu mo se mampo ani monyam oba ode nanu di sem soma no te da se be o ka bia eye onabo MC obema MP asoate omo na tenkran sa kwan mienu emfamra na mampo ade she da se be omo fom to mapa emfira na adwuma enkoso eye mampo karoso a da se be do na ha nyina mante omo adwuma bo omo da se be wonu ma na ebe twese kan ko nyina kwam aba ya kwam kafo ti so manya bibi kaka no so omo ye toto bibi dia na se da nanom ye dia no tum ne eboa wonom na kwan ye yie na mampo fa ne tima papa afira megina me manfo nyina nam na me de me kasa ba wie ye ya dia se da amaw na masa da wase sonko kwan so awa anumonyam a wase me butoko hene aya usu lands management board ya committee eno ni committee kese pa e wo tadi sakanse ha sa committee na hwe wo sase nyina so efrefe jase ne patamu hwemu ba Appiah so akrofo so ba fa jamase fa bo anim kosi nyina mpon benim asam tuamu a twam chirifa so bo ben kwanta bo ntam bo so chacha wura so afram so adwira ne patamu nyina da se be ho sase nyina ya wo dia o be ma ti ne fre o ko kira hene no wo sase sam nyina committee a wo de ahya yensa no me tu zo mi hene butoko hene me na de my committee chairman da se be me de waseda da se be me show bo se me nwu anim aseda eye fita da se be eye fita da se be ni monyama se butoko hene no e do so pi me kasa me keka ya me ntimi nka ni nyina so me ma me ajakoma di fie e ka ho na bo chidom efisa sabi ukonom no fo e na wa kira wo de ye na so ya ma me ma me da se buru tweda mpo yakopon hira wo ani monyama ma hye me yin me ne me kromu fo ye wura fida ti me hye wo bo sa da se be ono ma me sa asem si asantemam na mo ani bere kokokoko a na me butoko hene wato fo hene tu so me hene da se be mani atutu angu fo ma na me to ya wada butoko hene wo ho wakasa ma atoma sumpa na so nsamfa oka ye no me fa no bemu a afamase ekwan fa obobodi nyina me ne wo ma ne kwan ne gina awiam enkanka ba bia ye nsuo na nanom nsuo papa ifire no me ne wo ma ne koye a ye che mi si me foro afidie tententen me kai me foro no na me tia me da me no odi machi wo si ubetimi bridge so ne ade nyina wo ma ba me no ma di nkomo na say me nim sem no mo di nkomo nyina no politicians atenkana ane yete kumase ne yasa ate mampo no o ma sa atwe kete da firi me na ase we na chese bi na nabutoko hine wa waka committee ehia pa no say media ma o na ate so chairman anya sa ase nko na eso hwe so akwaso ne ekwan ne niema ne ade nyina eka ho BBC sa anwa no mamente ni wokumasi suma santiman no otumfuo ane national house na me kwa buying committee judicial council there mamente mampong ane mampong mubom di na mo frɛ bi sɛ mampong hene yɛn frɛ me judicial council hene they say last commission yɛn frɛ me last commission hene wɔ Ghana politicians are na ese musoro wɔ mo wacha mfie sɛ PTP no kɔ sɛ nya nine ni asan di bi aka ho na ese nwotwe no kɔ yɛde na prep college na kwa me nkroma ba wɔkɔ Mia me brother classmate ni fi class 1 1945 odi ewo ofo wo ba owe woko mampo akonya eko mentini yie mampo akonya eko sa na mi wura sikaja kase yeso so eko enti BBC sa mo mamente minim sa bridge ba na wa ya wie ko sa bridge na no ofiti ase yeso wo yo no emra esi ye no na me wo upper 6 1960 ache na aseye contract mi kwa wo twa nsuo no mprenu wo twa mu wo gina bonkum no oyo ye gina akohwe ne ani age nsuo so asabe edi gina atene na eko
Ye dam no mu no river no munim minim watena se ahyehyɛ mmra dada yati committee a nananom keka ho yensu obesi na yempene mo bia emfiri nkran na so omfiri China na so omfiri Bontuku mai ba ye galamsey ye nyina ate agina na fada ne nsuo no minti ne mo ho na mientwe ni yie bibi sa ama mo fansi ye me sha obo akwa no a yenye ni yie na hadie ene nsuo mu de no water works no mene mo a na ebesi so ne akonkran wo bume wo pemasem efi ni amesoso bi yema no na efi se ni amekanfo no wotu wote wo kora me yoma no enti me de kotu na nim sasa ade a opere so ma me ye be yo ye no ya twa so ye nyoy ye be ko na mo manti a me de ma hunu nipa ba ko fo enti ekwan mi enu a wo boso no ye mfa ndi agoro nkotoje bia me ho odene metimi abu amam ya nwa enye fe aya nimguase yie ama me se kra fem ensuo de emfa ni agoro anunti bronyan ye wiye pe kame na broni si new year ni asiso baby e wo bia ye beko afi foforo bedu sesebra ha na sa akwan mi enu nyina na ya yi ano ne bota me no ane na nanom aka ye de betu yanim ni yatimi ayo mi ma me neti ho no ana me ka sese ya wo de alo prefi nkra na ba ye na sa akra nkra bibia si ni masoma na wontimi nkwa ana wo wa akoko duro na wonimi nyansa ana na no so ate na so kan kwasa sem chen dia na me bo mani chira na obeyi wa enti na nabutoku hine wonu wadehye bibia be yo bia munime ene me maame ye de na nanum dini na eyo mwa to so mkosa be sebe mu na nanum nkodwada mu a masere mo mungunsa mu fanta machi bibia ko akobusa bia na ye twen na atobi na kutaye ne de aba te ne dama koma so de ensem waka na mamwira ho afi ba ko beba aburo nya bere beba bio ne nyina ne yetima bie kwa no metimu bio minim se MC obabo ayen tesi aban asafo ano so ye de na ba no wono a onim adekonti e ba ya ne nsaka aye me wo fa ase ne te ha no wa na ama no wa bere wako ne ya san abo na aban so bio mu wa ba no MP so wono aso nim dada e kina oba bedamase asem ka kira ba ni se Mamponghemaa mu ha meti se mu wo deputy minister any minister na misha papa aramponsa emre so ne yete ampa so o mampanyini odibu amaye ene ya MP ya danom deputy minister yenwie ya pa minister no amu wo mampong wa ha yensa beka we yensa nka we a nananom wa wadi atun so me ba ye nyan nkokora na mfa ye dabi adisi ya babunu a ye ho odene ba bia mesoma ye bia ye na ya ni kora mbebusa be kapre anasa petrol sika ni asim ni ekọ ni adimidini eni mitumi ni akopacho na ade na ba na ye enu nti ye nyina be kan bom sa kwan mi enu de ansa na bonya be ba bi na se ye yere ho yetimi ye ni ye enti madihye ya na nabutoku hina aboboso no minyini muda anyesa asebe na nimbogu yase me na nimu nguyase ye nyina ya beko akoye anim MC wado wona o ye beso ni sisi ni ade nako anu nti Mamponghemaa me be sori na madi me hinachi me ko bie pe manual besi so no makofie nkrata bibiri mi de abayesem tworo nanso na no nche se yesem mukọ afekura na ban ene dance ni nyina no ebe so wa ha meja ha mamo
na mo aye mo shake your waist kakra wa ha na aye fe anunti me sori pe na jese be kaku makra mo masofo mpanifuo ene ne abroni kan say dignitaries awon ba mo be after me na achi otoku hinachi me da mo nyina ase se mo di bu ama no na mo di bu ama me na mo aba ti me da mo ase pi Ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa wada woro manto me ye fe ni din de seyin ni din do obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampa